yana na ba ko onum boy na jisu betwa odi sika ne bom ba ko pe odi bom na no me hwene de na me hwene oyeni mbogya dam ne hwene wo ba ne hwene ete efe na kwakumensa etinye dua a ye ka no ya titinu sentehene ane ne kun na twam ntina sentehene ba hawo titine no mokwa kun no wa makra ontimi kokun da Montina otono safre no a wode abai emu ane de kwasia dai na ka kese etwa emu a ekoso ne memu a ema emo ya betu agu so miam gina ekura bi bo me pa ne minu aba ne ebi da hospital kumatin ni ba kokura da hospital na je se ye ene ye de behwe a mbadum ya ma yanya emo ano pomasibre ama sabia son ye wokurum ha no a ye tete no e be firi ho enti na nato nsa o de frɛ mo no enti madaroma manu hwa na ye hwese dem di ka kan ye no a mo aben ti dia ka bia e wo mo ho ti ene na nane ne mpanifo ye hwese de besi adom ya afa onye abusua ne nyina abedi ne kuruma fo di na de wo se omo ya ensa amfa ha obi ama na ye de ato omani nti se ne de beko ne akosere kwan ba se be betime twetwa dua no kora free kwan nim na se ka bi twam a ansa ankofa ha foforo ama ti sere bibia wi na kwan da oni yidua ne free ho wia afi ye ne mpanyimfo abetena se ne afre be mapanyi na futu bi ode be makuri no ode ama wo chance papa so pa nwoma so se ne yie mu anye nanu mode anka wo ntu ana mo mfa mma nti se de nana aka no o se ma nana asonte se de di nka be kokuro no dua na ase na yabo olumai amane suman so beba na de ese na sese e de yi ato yie eno nti ema maso ente na konfo esie no osi yie ne nyina ye pe no ti so abeka sa de a be kokuro ni ti ananom ho na akofre ni suman ya behwe se de ebesia enti ye firi ho a ebesa bihia ahemfie ha na de wo mu bia no odi atodwa ama oma na so ate tinana ano eso wo mabadadaada na no kwanu mu obia ebia ba ku bi na afo obia so achi ba sese de abunkrofo ma bi da hospitals no ne abunkrofo ma bi bre da hospital me komati ba ko a onkra me no kase oda Sofia hospital nti se de tie no ayofo na chese ebre aso se esese nananom etu anamo ne ko ekroniti ne yekoye amamre se ne be ya be pamo emwa abakruyi mu na empono ayofo be bia mani guso amohwe se ne mu hono no won se edua na esisi mpie so na chese eho eni kro no eti eho ena nananom ebeso yi eho ena nananom yedua wo mu na oyine isi ha no se ne mpenifo ka no emobro abakruyi mu na yekwa bisa ko yi amamre ne bibia no se no mo kiremu ema yehuni sen mo so maba eno mo betena because of say omo ye asudin eno nti ena nananom ejira mu aya amamre omo do omo manfo nti eno mo ye amamre no se ne be ya emo a ebo omo ne nyina no nananom bejai emanaka no mo de ache yes sir bobia ba ho amampra no wai twedi ampa chron se ma onsa sure na ta ko se adwa da mansa sure na ko rusu nsa sure na ko ransa sure na kransa nsa sure boya nsa sure ensu atwa kromahia so 13 ne nyina oda mansa ne nyina ne bitwa bodin wadaruma yanti kutane yanti jame yo yati awo bi nka awo ma be so bia iso yo ya hu de asi yo ese abranti ko bi asoja yo e de ato
Achidu anim. To achidu anim no. Ewe ne man na hini nyina ha nyina ahye. Ama achidu an ahye. Ejani to mu no. Emu na tie sikure mu. Wo manini o. Omatu agu mu nyina aso. Na emom nya nipa nyina no mbo mu. Obu onu ogina opanu osan no akobu nipa foforo. Ya no ka se omu nko mu ha. Asubia no on mabo bia. To ada no ma yenim de asi. Se ya oho na aba. Se bia emu na na omu kope bia so no abeso hanom. Yenim de honum. Na fisa media kunye de. Be komfo we kure ma me. Black power. Ada ma me ko bo na mane. O se osan no be ha chire nji se be gunsa. No transi no afre na nanom. Ya hwede ekoso. Ti eba ya ba be gunsa no. Ti afre na ye be hwede black power. Afre na nanom ado beka. Amane ni amamre bi ese bia no. Eye no matie. Da samle kura ye gina ha ni padom gina ha. Ba kokura mbo bia no. Ehu se tumi bi wo baabi. Enti wo ya obetie. No ya pede amaye. Osefo so mpekuro ni ye. E kan ko na kuro na sai. Na wa hyemu ma. Na ne me ekoso de. Sabi onum so amane ntram no. Ofoko akope bibi e de etia kuro na e mane ndu. Ya. Sanu we. Ya wo ha. Yo, ya ba kroma de. Na bedi akonya jam. Na sabi ekrona ewura. Nti de amane ani amamre kwanso. Se de e ba ya eduane di kan se de na na ka no. Eduane di kan bi edi kan ba e ba eduano problem ba ho. Ana ka bi nso kwa nso so ade abobo mama ni na asa abafo. Na so say hwe de nti ya aba ne sa. De tu anamo ekope komfo a ohwe kuro iso. Eni na tu anamo se de ba ya kuro no betimi akonka nti. Ya nti ana. Ya se de ba ya be nti na me bona na ti dem se omra. Enfam na no so nsa be. Osu ansa be mpo the second. Abebi. Me dey na Sofia. Na me pacho wada o se BBC etucho ewo bi ekroma ohene de na esese de ye ma ebia emanti wa na because ebeti ye no mo se emwa na ebubi bi no da hospital yo you know kron de ekroma de enimu ni a omo ya abanisa omo nyina ya befofo omo no hwe na se yantu anamo anko hwe akira hu de nti a bibi sa aba na ato chama nti no ya se betu anamo ni ahwe kwa papa be betima abafa so akroma no ane ababunu ne ma omu ma wa ne emrafo nyina so ati omu so ati mato wo tina sabe nyina ejina nana wada roma edre se yedi ni e kan ya wetin aka se nana mu betina ha no e no mu di besi wa na so bo ba ne wo ho no mu di do ye o machine so edua de wo ho free abra a chance a chance nti krono ye fa na chance na edua we nti na ma boni din a chance edua ni na din nti na ma krono etumpon ama edua nti na krono edin da so a chance yo we de me kan nyina ne se o nyina ye achema ene de nipa na yemfum so wa de tukakra ho ye betwa na ye ntwe ne so a kopim se ebia god sebe enemrem no mutimi ntwa na mene se wa ye ne ye ne ti muso ba himfi ne be frɛ ne atia ne ate no woni na o man nyina ehu se nipa spesi ko ye we no oyu ne dia beni enti nya de se oso betimi akwakoye sa de ne bi asotwe kakra de be ma no na nya asotwe e boro so se sebe nipa be hu obi be hu kuro no kura no odwane se kuro de uye se ase ne besi na de akoye ne ankoye because me be di akonwa me hwe kuro na bakosama me hwe nwie yo bia me kopem ye no na se dua na nka se almost 300 years na me doing by ebi to aso a still am follow hu bia kwakudu tina se nye ne sa branti ko ebi ba be soja wase because of say won hu say mro san wa so ye hu jawo by nam airpechi
enti die na soja wase ɛna akɔfo yu no kɛse aba ka ne so dua no matwe no ka kɛse pa fa ase ebi si da kimi wo se san na go san ka no na nipa bɔne sɛm ɔyɛ ɔde gya to mu no ɛna ama akɔfo yu no kɛse di aba ɛna mmoa ne baayɛ so kuro mu obia na so ɔmo yɛ no me ne o kasɛyi ɛna de asɛm bebree di aba ɛna na baako wɔ ɔnom wɔyɛ na gye so betwa wɔde sika ne bom baako pɛ wɔde bom na no me hwene de na me hwene ɔyɛ ne mogya dam ne hwene ho ba ne hwene ɛte fɛ na kwaku mensa etinye dua a yɛka no enka ne kura sɛ ne dua ne kakra bi buto a na nasare wɔn na yɛ ho adwuma wɔwu dadaada almost be 20 years ni on a friend man be ho adwuma out of from ground na be fa to yie ɔfa so de to akye dua na se etinye dua a yɛka ne saa ti asɛm yɛ aba de ɛyɛ ni bere na ato me na ato akye asɛm nyinaa to da ma abusa de menim no yɛte ase na na yɛba bɛyɛ amammerɛ no ɛyɛ wo na obedi kan yɛ anaasɛ wo ma yɛ kɔnfo no na ɛbɛyɛ me na medi kan etu anamɔ ansa na me wie a na me man kɔnfo a menim no so na kura no ɛwɔ sunsumo na akomu no adama ono so ato aso because on the bebu say hu di nti asade na si ya ona na ye da si tibit my ase na mpacho bit mpacho bi maka bia ma na antwikwaku ani agye abebio ohene me mpra ne ba kokora na mpra ne ba kokora nkana kura so no mo ebo ana o mo no ma na wasifo we no mo ha wasifo me mpra no no wasifo mana wo de be kire mi di jani be kire o de be kire ketechi se edua na ka bi bebu no ha ade a ye de be sere eni nti wo de kire ni wi a na fe ya amamre no na che wadaro mo edua na ka bi obi be hyi gya wase ama ade sunsanso obone abakuro ye mama emo ya tie sikro mo bu obi a ntimi ntena kuro manom eno achi na de achi ya na ka bi so be so ma ayi atofo me wadama edwan a ye de sra oni de apata mikra nsam mienu pentu ana mikra ko mienu ana dwampo tu edua wadama ye de sra se nye bo apaye ye sen na aba tidiasi bi amfa nche na abui foforo nsem na enye saase ase be hye yempa mo de oyeye no onenim kuro na mane e na ode eja betum esere wa amfa nche man na ba choka fro Gracias die. Obo man dia asema ba. Ana ba choka fro. Katachiwe wadaro makafro. O kire mpo kwa me wadaro ma. Sase ya nsa. Esu ni esu nsa, boso ya boso nsa. Muti ane nsa, osuru wisi nsa, omofo nsa, kaya nsa, ankona nsa, tani atansa. Akokora ensa o, kokora ensa. Katachiwe achi wadaro ma onsani, katachiwe achi onsani. Nanom nsamanfo a mabedi akonwa ekonyina wadaro ma onsa. Kurumu hafo mpanyimfo nyina madahoroma omo mawu ko nyina so madahoroma monsani ofo wadahoroma se uhu ye nebene ya na boni bia anim eye wakora achiase hene one ne dom ne o man nyina se bleche kase abo na ye bum pempen ne koye chi a mfie miensa a obedi ade ne foforo no wo dan ho adi kire no se wo behwe mpuntudwuma a oba ye ekoso ema wo bo na baso se oye adwuma na ofa so tu nkrofo beberefu okrom ha omo mu dwale ko nsuom omo ye niema emfata ene omo firi akire ko bodua wo nsuom omo obi amanye ka kire omo so mo hweye na asem beba ofo wadawroma
yanti kutam yanti jam mfie mi ensani afa na wonkom hye na wo hye no abem na ye kwa abusa ni nyina no ne kyese emeresan ane wo wa adi kurum afa nyina no eye wo ma wasoma wo se omobo kuro ne ho ban ofo wada woroma esan ama driver bi de car bebom obi susu digya aba betum ofo wada woroma se de wo hini gina kurum nyina na mu se wada woroma nipa wodi dua no car no bebo mu ene de odi gya betum nyina no bofo wada woroma ye ma odi bim esere bone fache ene bone fafire e de ma wo mo se enye bo apayo yen sere se wada woroma se obi banko firim ana nipa ni nko firim ni aka se e ba betwa dwan agu obi so bofo wada woroma woni e be ma akafra se de asi bia na fache wo man e fache wo nananom ebi nsi biem mi de minim se ebi nsi biem bofo wada woroma ona na so oba ya okutane nsam dwampa otuadua ne nsam yenu na kokom yenu se bofo wada woroma je na famfon so obi asi bia fache no ti bofo wada woroma se ba ye behu so ode acha busua nyina nti no ye betwa akokɔ de ama ho fa akokɔ ne fitaa so ne hu se ode bibia ache na ye twa dwan ne wie ma wa bofo wada woroma ye tema kɔ pafidi abetwitwa afiri kwan mu na obi a opeso twam kodi ne dwuma bia no watimi akɔ ti bofo wada woroma so ode beche kuro yi na wo hawo bia ne ho ne yetimi de dɔma esim etwitwa ama so ndwe ba dia ye nsema akokɔ ne fa ne fitaa so Monica sa piafo mama akokɔ ne ba akɔ acha Apam, pamwa. Sekai. Yeah, well. Ati wada woroma. Sadi kuru nyina sere wono se wada woroma. Bia fa che wo mo wada woroma. Katachi wada woroma. Enura se wo sere. Na wo sere se na wotwemienu ana abosome. Na wotwemienu. Ti se ye be sere. Se be ya omo ne de yenya hu se omo ne mo betena kuru yi mu. Ne mum ye be sere se de be ya omo mfa omo nsa enka obi a biem. Na wotwemienu no. Amamre wo ho no wo ye wie de asem bia nu. Ti se na wotwemienu no wa ani wo bohye so de a ye be sa aba amoma bebo mo. What you say? Akoko ni nsa. Tuga. Aha, mama nsa. Tefo prano. Nsa na sa to. Eh. Akwa utwa bana. Eh. Se tu nsa na no. Eh. Yo katachi wada woroma. Yesa dawase pa wo hene so wada wase. Se kese agene nsem. Se aye akokɔ ba akope. Na de kuro ni nyina sere wo ne se wada woroma. Enura nkɔma onu abusua ni diye no. Ɔman ni nyina se ɔmo sere wo na wotwemienu. Se ɔmo bedi ɔmo bɔhye so pepepe. Tie sere wo se wada woroma. Ekura nsem akokɔ. Se free na ekotu na wotwemienu de be sere wo ma ne se mo mfom sanka obia wo kurom ha. So ɔyɛ hɔhoɔ. So ye kurumani so ye busuani na da woroma ye besere se kana wotwemienu de mbati ase aman nanka momfa mo nsan kan obia ne mum na wotwemienu na chi no o ma ni o mbɔhye so de a ene ye hwe ne de mommo no mo kurum ha wada woroma ti se kwan da ho se wo de be che de a ye nsem akokɔ ni fa ni fita so Monica sa mine so wada woroma omo serew se mo na wotwemienu omo de bibia betoto na kwan mu na wotwemienu no de be serew se me mfa mo sanka obia wo kurom ha wada woroma na wotwemienu na chi no se bibia anya adwuma de a wada woroma piao me wo wonu enro ai wo wonu wo be me wo wonu ye wo wonu ono ya de ye no wo wonu enro ai wo wonu wo be me wo wonu ye wo wonu e owusu adoto wo wonu enro ye wo wonu wo be me wo wonu ananu no wo wonu yensi amoja no wo wonu enro ni ye wo wonu obeme wo wonu ye ni aye di aye kodono
yani ayedi a bomu mayeni o yani ayedi a ajato no ni o yani ayedi a bomu mayeni o yani ayedi a odono yani ayedi a bomu mayeni o yani ayedi a odono yani ayedi a bomu ye papa soja ye ko galifie papa soja ye ko galifie papa soja amwagade papa soja ye ko galifie papa soja obeme wo wonro enro aye wo wonro obeme wo wonro ye wo wonro ono ya de ye no wo wonro enro aye wo wonro obeme wo wonro ye wo wonro owusu adoto wo wonro enro ye wo wonro obeme wo wonro ananu no wo wonro ye nsia moja no wo wonro enro nie ye wo wonro obeme wo wonro ye ni ayedi aye hodono yani ayedi a bomu mayeni o yani ayedi a ajato no ni o yani ayedi a bomu mayeni o yani ayedi a odono yani ayedi a bomu mayeni o yani ayedi a odono yani ayedi a bomu ye papa soja ye ko galifie papa soja ye ko galifie papa soja amwagade papa soja ye ko galifie papa soja me wo wonro enro aye wo wonro wo be me wo wonro ye wo wonro ono ya de ye no wo wonro enro aye wo wonro wo be me wo wonro ye wo wonro owusu adoto wo wonro enro ye wo wonro obeme wo wonro ananu no wo wonro ye nsia moja no wo wonro enro nie ye wo wonro obeme wo wonro ye ni ayedi aye kodono ye ni ayedi a bomu mayeni o ye ni ayedi aye ajato no ni o ye ni ayedi aye bomu mayeni o ye ni ayedi aye se we no bosum bia wona mamre nti se utwa wo no wie na ugya na ewo se onante osori gina ho ansa na wache na atwa ne ne se adimu se amamre no oje atum ko so watini baabi na obi epese otu ne firi ho nti wo se awa aboa ne sori na ugya ni pa bia enke yi ne pass bosum we ye be yi ni tini ne pass ni na de amane se de ye ne ba bosum fie ne the same thing pepepe omba hana mbeso oma fa ko we hana mbeso apako se no mbesi wo hwi mbeso ono sa da sense e bi ande on ti ne so sa ba the fence on to aso nti aso ne bi duru an mo beto achi bia na obesi achi bia na se insanity na ne yabe ya mamre ye ya mamre ni wie ye no nanka ye ko ye nanana mu fia enka bebia abosom no wo no abosom demo no e hona ke ko ye sa mamre wie na nso ya kwanko ye no no kire se achi no ye nanana mu abosom no e hyase ya na se bosom ye tumi eti obi ko wi abosom bia onimsu wa wi akoba spirit na won de no amu de wo eti tumi na hwekuro no so no e won se nyere a kemwan ba ye no ko ma be se abosom demo ba nam se duane abosom ti o be se abosom no so sanity ya tiase na ewo ntrase na de mai na ye beko ye na na no stop cast ne no so na ye busano amamre na oye ye no ya na wadaru ucha akoko ni we a ucha ojana akoko no me ya mfentra wo ehia denti na o ma ye twa akoko na se denti na esi patenti na ye amamre yi wa yo denti ma ye amamre ne wa ha ne se edua na ye gina ye makuru no se dua ne bi kura bu na fa ko ofie ko soja abusua na mo no aso aduane mu ndi agora mu nyina mbewu se bi bu tofom se we ya bi twitwai wa wunni mu obefa bidi akọ ofie akọ soja no
Mo am no aso aduane di ye nyina mu nyina mbetime wu. Enti we twetwe de Ye de bekọ ahemfie. Na ahemfie ye mfa soja. Ye mfa soja. Begu osa. Se mom se duru se bosom no wa amamre bi no opese ye mfa sa aduane bi nyema no ya na de aya ama no. Nti nye obi ya na oso befa bi diko soja woni fie. Enti se bia mfa se wo ye bushani dia obetimi diga. Dabi. Na na yenhwa de ye de enkokwa ne yemfa ntwa ho ehye na idan no. Etwa wie ye na ye to no. Ewie sa de kotwa ho hia. De ntia ma ye de twa ho mprenso ne se nipa bi akra ahonhom 7 ne di akire. Ansa na wankasa wakra no aka ho amana ye 8. Nti abibifo se 7 days in the week. 8 days na abrofo se 7 days. Nti se no yen na mfa se kurum ha no ye ne ye kra akodi bosom ne ho. Nti wo se ye sere de twa ho 7 times. Na obi a ne kra wo mbia no oyima no nti ne de twa ho 7 times. Na de nti na uhu se bone bi besi anase wo bi beba nti na wo di twa na wo yi kra na firi. On se mfumso aba. Sabe de ode machine no ebebo odua ni mu no ono so yobi di hye na nipa na ono so di akoto mu no ono so yobi di hye na betima ba se achen dua we yankasa kora no se tetene no oba bu ni nsa no omfa ase ofase ya odi agora mra be chew na emu ne mra no bu nsa wo mfi ha se su station aba ha nti wo hwa ha ma na obi a oton aduane bia no haya no obi be faka kisi obi bu ni nsa na obe faka wa ha so ka ya amane nti bosom na boaboa sa na ema ni nyina no na hye ni mu ha nti twa ho 7 times obi a ne hawo mbia wode ne ho po ahye ne tirim bia no ayi ama no agya mu amanaka nti anu nkyerɛ sɛ de ode ka ne bebo mu no nti na bia bosom de bo afi o dabi asɛm ankasa wo no de ye kokoma asema ye kuro ni nyina asɛm because bosom na de ka mo wo ne 3 years ago ɛna o mantie na aba omo bo omo ansa na aduane ebu omo bo ye san be ka no ba bi de bia mo me de se gina nyina obi a mo wa bo mi kuro ba de de wa bo me ai go me ti o ma kuro no enti omo bo ansa na ansa no be bo omo no eja na omo de to ase so omo pam omo e no mbo fu ye omo ti si kuro ni ti me no ka se be bia da bebre da hospital mo de pa ya ti na ene sa aluyi ne bran ko mbe bo ye na me mesre o surrender be o enra na bebo ya mane no me sere se ye beba nti ne nam do mmene nam ye ho ne mum so mbebo ye de se wo mo ne me ko dwato anka me ma wo hwe abeko no ani aho no ti me ko dwato asere twa akoko ma ne fai se ye beba ne mum ye ba o mmene nam ye ho ne mum bu pa de o mum fo mu san kan obi a na kama na wo bom pa ye wo se oma ekoma ne se na o twi se na o twi me no ma anye ne ye dia mo san na bo na wuntimi nka sam foforo nhyɛ e fan feedback kuro David se ana me kasa asɛm ankasa wo ho ɛno na so mba mbeto be mapanyi ama wode ne ma na ekoso anya nyina wo kyerɛ mu kyerɛ wo mo se ade we ni na mpanyimfo ne mpenti na ma o masoma o mama o maba ha nti mo wane de o mo ne ye betena kuro mu ha ye hwɛ ade se o mo ne ye betena kuro mu ensu o mo de ball agugu mu ne ade no mo bu ofu ɛna ama ekuro yi ne se ya ba besi na o twi mienu ye bi ye ntimi amfa anya sa na mani nyina emi ya o mbetimi so mo na hye o mo bɔnyam na me hye ma o mo nti na nka o se de no o sere no kasa bi o ma ye boso no da be boso me kwan wa na o twi mienu ko brɛ nti se na wada ro ma se kroma no na o twi mienu mo ntimi amfa anya ba o mo buso a o mo ye ba sa boso no de na ni beto a se boso no hu se o ma hye ase se ne ma na etia ne mra na o mpɛ no o mu gyae a ɛne ye boso me miensa kro betin da mo ma mo siesie o mo ho ne mo mbu ma so mu nua de a 2 weeks time o bɛte o mo nka okro mu a ade ye be hwɛ na ye 2 weeks no so no ma anya na ye hwɛ o ma ye be sa ma mate ah la idea ye dia ka ba men sire bi ma wa wo ba bi ya mu ezo ka si ewi ai ntantro fo mo mle ni asemu ya na ba se nkrofo no twa boy ya mo nkumi maye ebusuafo na kyese amamre ene amane de aya na ye nto na sekra na ye ba achiase ye ho ne te se mobro aba krom ha edi kroma no enya
na ye ba ye no ye mfiti prekope anase ye mfiti prekope enko obi fie ne enko bisa na asem ye ba ni kromafo ni bi ehia ekwan ye fa so ba ye se hwea na ehwe wo mo eye no kra na enya no kre monka ye ho ani ye ne no endi ho enkomo ma me mpacho na ti sei pacho yo ye flow sei e fe me amusua me pacho krom ha ye na pacho ha ya di mfiri ya te so ye ne bi atomo efa emoa ne de na ba ne sei okay me dia mi wo mfie na emoa no bowura ho mu ba wo fie stu ba mi fie na me na hyemachi timi se no mo si atuagu mi so na me kame me ho se ebi mo me nana no na o mutugu manim na o mo bolo mi enya asem we si ye na nya ba yesen pacho na nsane ne no mo ba ye no mo ba kurum ha na mo fiti ya no mo ba wo so na so no mo aso ba bi dada na wo mu aso ba bi dada ntimi mi wo fie na no mo to a mi fie wo ye busuani ana pacho da bi nkunye wo kurum ha no ni hu bia na eba sa no sen na enkofo nso eka no na me eba sa no afi na amanfo nso elport se ebo wo mu sa ebo amanfo papa na eno ne ya kire mo ho akande a monya ebeye emma mo ane mo ma na ase den ya nche ya ho akande bia kan ne ya mo abe ene ye ba ye no mo de amamre ne amane egukwem bebre na wo se abo mo ye se bigu hospital wo ko bia na pacho man ko hospital na minum aye kire se we ye mo ani nura na se mo bo no wuti ne pa wo na mo akopepa na bi wa mo bo me na miti ti na me hu no nyemie na mkopepa la no bi na me no mo ye na ma mani no kwa ahunu no sa ukuro kase nyina wo de wani ka kan ye dom be ye sen na mo na hwe wo emo ande omo aboye ni o nipa ni bebire omo aboye papa bi ne yakase bi kwa da hospital ebi nso ani nyina ahohu a omo ni nam kwa ufie bi kwa ntimi kwa mpie abonta omo wo mu fie muni ma da kura de sa de we yaba bi ne minim ma de kode ma me pacho net sei abe adom aye ye de nyankopon na eja no masese yaba beto yo mommy ni pese ye bisa ensem a esi wo kurom ha e ba ne sen eba ne se kure edin kan denchem bi bem e ma nananom ye ho amamre e ma ye kofre nananom ma wo be fa denchem no de ne ko e na achiri emoi aba emoi ba ye be busumi nsiani na wo munye bebre sei enti wo ho a ye na ye fie ban ho no ko bri fie ho no de e ho ana ba ko bi afa fie ho e ho ana ba ko bi afa fie ho ma me frɛ me bra kwa bo na ma ne se menti asese sa amoa no aba fie ho na ye bosom no nti na moa na aba fie ho ana asese ana so we de nya hwe na me se bra eye bibi da bia bonkora isa e wo ho a ye ntimi nya hwe wo mu se nya hwe ti na na ba ye bo na ma ne na na se ye be hwe akiri enti na nanom ba hwe akire se ba hwe osi ye hwe wa fredi nura kosie ya ye wo ho na e ba no pa no be 9 na ka bi be twa mu ka na estabeta na ayi siso grade siso nti twa mu no de hu ya nsa budua no apan dua na wa dua ni mu mienu enti na ye ne na ye ho so kora se mo no betimi apie abonten sa afede chese mo ye twa agu ye so ye na ye wo fie ho de obi edwane enti me so me ya me hu ba bi a me nwane mfa na me dwane pia abonten ti me dwane pia abonten se mo an sam sa ana jimika merana we sa merana we merana we na chese mo sa sam e wa na me tu me du kutugu ye chese ka me nya matare kwa nka me woro no mo wura watale ni mu ana o ma wuram a chese me tiri de o ma wuram nyina na nkofo ada o ma ye ya ntefa ha na ma fa ntefa ma fa na obi sa nsuo na ohwie gu mi so ansa na mo ano etimi afiri mi so eti adura wi ano ma ye mre aye week ana ja me mai eso a me de me ko hospital ye ko ma me junction e ma manura ese na de ma ye fit kakra metimi ne makase na mo ano de o ma boye wo ha pa enti wo hwe bro a omodi abo wani kuruma na udie no obetimi akase na ye kese ana se udie ndie swakora me de no de swakora de wakoda hospital ho no ne de na ye kese pa me de me ko ma ya anye me anto ye wo me pane na na
ye ma me nura me sa ba ne de oda ho no de ne de ne serious eno kire se shase o mudan na chi nti na wo de yanje wanto ho na na se uhu ne se den da bi na me hu ne se me pressure ya wo me check ya na me pressure no na enko soro kese se de oda ho no nti wo me ya na so me de ne ye normal nti ye metumi abafie na me ba afie ono ya belwa na akọ ya brante ade no oji ne ho achinya na na ono ka no twa mu sa na edua ne buye no na opesen ka o chesi car no na okọ chi driver no we committee ni nti na nkọkọ fa driver no nti ono ka ne buye na won so fa mu sa no na chese mmoa no agu no su bebiribe won sa yasa wo hu ba bia won fa kora na chese mmoa no wo mo bo no pa won de mmoa de won bo no wakwakoda hospital oda so da ho 3 days ni ana Sunday and Tuesday 3 days. Okay. Enti se we see ye no a ono fancy ba ye no no na okasa ono ne de ye kese pa ono da ho apart from ono no ebi mu complain say mo ya to me fie abebo me what it is answer anya ya tepa na omo de na anye kese se obi wo ha ho kwa bi Afrika mu asi na wo twam ne wo mo de gunu so ne wo mo be yesa na odimika na okọ nkula school for nkula iba na wo mo gu wo mo so na wo mo dimika sa na wo ma ye de no ye serious pa ne wo ma de da hospital no na ye ne ayeso no itimi koya ya anya nto anya me adom ye sa ba afie no ye bai na wo ka kubiri ye mo bosumana ipa twan ipa cho bitimi aka ho asam kakra ho asam panyinsam kakra me minim wo ho ne se ye nananum de free dan kira ya ye ba no ye besue ohwim hene eso ne ye ba no sante hima omo ma ye bibi kakra se ye mfambra ye mfama we kuru no enti ye ba na ye besi ohwim hene so no ha na ohwim hene so de ye besue ye ti ye ba ye na achen dua ne si ho ti achen dua ne si ho no ana ohwim hene de ye nananom ebetena kuru no ti ba bia ye se achen sie no na ye kuru no ti kuru ne to ana na achen sie na ye kuru kakra bi ana nipa na oso ha ana ode ebesi ho enti ode ne bedua ho no na se efiri ho ko ni nyina na ma ya sase a ye nno ye mfa ni di so enam se ye na kobi ni wo ho a ye hwenti o ma ya ba bia ye nno ye mfa ni di enti kobi ni de ye nananom ena de besi ha ye so ye beto ya ye da so si wo na kobi komfo na no okom no first fa de okom ne ye fa na ja kumensa onu wu ye no ana wo sa fa komfofo wa ofa komfofo wa ni ja akom ana wo de kotena nkran okoye sofo ne ariade enti na apart from komfofo wa no emfa obi abiu na chese ya project ye de na si dem a ya topum so se de ye si ye no bia ya ye nte sete na otie na enti ye hwese obefu obi dia amfa obi dia chese osi wa ye da se wa kire ye ne mani so kakra e de afa bosom kobire ho nyankopon hira ho na eja no ma nkwa tenten yesu eda mase se ma betimi aba na te boko sha na mo tiboko a Ozo mo won tiboko to se wote boko dia hwente hini na kumma hini twedwira pia shote sia anti ye baba twedwire awu beba aboro beba omo e ba tu mu so beba to mo be tu mu ti wo che mo sha she no mo sha she de nsuo ne ni munni bibia ni suo munni ni ye kokora wa kuna ka bene bi se o ma mfe no won ka ho sha no mo ye mo sha aya wo keke na ba fufuro ba sha ba ku bi shuti ho ne na shi na fu nyina ye sha ono so akokora de ne be kwa to ora mo fa na sore wanu onu kuro ni ancha oba wunu se ne na fu ni ne nyina sha asofo aduenye ho ho na bo odua udware gu nsuam anti udware fi ni gu no so no so udware gu ya wo ba motiti wa kuro wem to kuro bi no wa wanem de wo ye papa wo ye bone wo nem to ti ma fa ale shene ma to ma ye wure di so mba di so matimi kasha a sentiment ni na hana akokora sha sha adwira ya batwai ntino wo sha sha de wo ya sha na ba biribe shi nkrofo kuruso ti ha she na api no so de be yamba ye mu ne menta
shote hia anhwu hu ukọ fefa anhwu no hu a keke ayewre ho shebi agene koro mo boto hwo ida adweye na danhwo abora na gunhwo ida shote hia afresh na watwe minu bie na mo hyehye kuro ana mo bokomere de bakore na keke mu nkọ so ati kuro mu ha de yakoso bia ohwe shote hia shi abode wuro sha yakoye o man adwuma hai on be ka shi asembere ma fa ne twesere obi kokore na wanko yiri hu nko yidwuma ne kure na be sha anti wu nkesha no wanya wo twen hwan ta hwan na wo twa no she umar ma yemo shote hia a chindie katachia ampanyimfo mo acha wo kurom akora nyine nim sha atete no babu ni sha no mfa hia abani sha ne dia mo de ho ko da na station no be ebu ni sha aho no nem ida anti akuru nu abushum ni dia ana amumu dia mune mo yede mo pa na hihai madam ya bushum ni dia ta ya bushum kro aya bushum kro ndi wa ofisa wonti mintene mu no tu na kwetene bebi a wo pa ukodura nsuo da ho hia no na hihye ya akatafo na ba ne dia omo ne mu batena a face way ne pepa asuma chicken o se de di kan ne papa suma chicken abo chicken obi chi ni ya no ko bere ne achide abo no aye na wate ne fia awo koro we ya mo a second one wasuma mempam ko bere ne chi ne kunu we ya second one suma mempam kuru ho ya mo chi bo no kunu we ya are a third one aba ya adenche mu ne de mo shi mo ya no na nim sha mu azu awo koro we onim se mo ozu okuro ma ta anti je say ne de a condemn for na nkesha ba mo spray o mo nku mu ze de condemn for na ba okuro ma ne mo spray o mo ta ida ha akuru we anyi mu kuro di kuro no nyamo de yawo atitinu santihini ba kwasha kora na oba kuro we ba dwere shote she oba kra ankransha ni dini mo sha no ya friend bakransha bra bakra ansa no woko ba bi woko wan kra unkomma ti bra bakra ti atitinu santihini anene kun na twam ntina santihini ba hawo titine no moko akun no wa makra ontimi kokun da ti bakransa mo piafo musure ma friend ankransha muka mutiya sha muntiya shote sha ani ashambiru menu ashambiru ma oya de agana kumashia ana ashantie na ashambiru ma wai oshisha obo bede bai fa we yakekani ochi torch shote sha ni we ashambiru ma ashiba shukuro what did that ta assembly man now ye ne de na we anya atitinu ya mfa assembly man hu ya fa kumati hu wa hini na ye bibia ani de mo de borofo sham na amamu sham amamu na kumunu to ti sha ashe mu ya kumune ne ba ana sha afi bia kura no odi aboshime bia kura obi antua wan shidi amfi num kamuntimi sheshe mu kuro to obi ye she ban tu fa ban ya nkene kure ya wati obaba ha de no bepa ampi kure na mo hwehwe no so yo bodi ba no we washi kuro we ba mun ka kire mi kuro mo sha ampi ne ba ha she oba da o hene kure hwehwe mo bua no ampi no washi kuro we na we mo she ampi ba mede manu nya o mo ko fashion bi ma twembe so te sha tikete chi akuru no dia ne se okuro ka chi mo muntia anti chere na okuro wo chere ma nim de ntia wo chere wo chere sai dai ai anyi wo penso abi de ke ba ya anyi ne ni mo tem na a chichi no machi ni so mo ya no nti wo no de chichi ne ba ya jina okuro ko kan na ko brani afa chere no odi wo tem ko anti mo ne de akateche o mo fi wo mo ta o mo fi wo mo me na ochi me no be sha abo mo wura fi shiri be ya mo batimi fi wo mo
ai ade de na kokore nya ya tumufu sa montia obeti mfiri na no de no pa konsumo akobodua anyi no mo hye mo ya kristofo a na de bodua bo so afiri hi obi ye die na anya kore na woni kase anwa na owie no ho konsumo akobodua ida na wotimi bodua hye de na wotimi bodua mpere ye de e se kore won hye ahoho na nyiye wo ya ufiri kore mu a wonye ye ahoho ana di ye ko so ho no won konsumo nko ye de boni bi wo ho ba kuruma ni be ko ya won hye ahoho bi ye Yesu ana ye wo ya so tesia shi min cin ba shi min cire do ba ya na mu do mu wa ai na mu nyina sha ya ba sha de fufuru ba so ba so mu ku achi no njo achi no batena wo sha kunu na no matuno kurokotu ya na si kurokoshin ya ai cha di yiri no sha se mu shi na otu menu na otu menu da sha kwan bi mu ani tete menu anti na otu menu no hire ya no o hire se yenye dai na kuru no so mo prepare mu da na abe mu no a mo so do mo kon no mo tumi ko nu obe nwurem ntimi nu so no mo hwe nam de ba ane ne kan yen ka tete kura ne am febre antimi ga nwuru kuru ane mu de ba itai mo so so na mo sha ko soje obe ma panyina chi akobiri chi na mo so atimo chi be yire o se mu ye de yo ana mu hia aku papa o de bia akobiri chi bia ono oda ho na mo chi ba yire eso jawo ne mu si ekum munya ba bia anko chi ba yire tire dan na chi je de mo tu ye ne fa kuro ni memo tu abosom no mo fa efi aba fimu ta ese ahemfo bebere ba wu lukure chebe na makechira o se lukure no ka no ahemfo ai eshentimemu asantima mu de gasa chance na sha chie so ye shente yeso emienu ne wa antika we na ni no content shotesia ye fa ofin antwo odwira timi shira asha fo na nshi fom na bebi mo ne nshi ahemfo bebere ntwo odwira ne be no kurse no makechira wonna ahemafo bebere ntwo odwira ne be so odwira na ya September otumfo ba dia kopima buru nya no nyina no kopima de tweto anipa ba wu no ne mo ye ba tu mu no odo ba mu so tesia fa wo ho anu ba bucha sha obosum no wai wo ho anu ba bucha sha bosum ne na ma wo ye kashia o ti wan fa obosum ne ya menui sisi wati committee ta shente ne ti committee amo mo check obosum na no ntuba di ko genu na se wan hwe bosum ne ya ahono be ka she febra no ka kire nse yira shente ne wa she timaka wodi ne mu ahu wodi na chi ahu wodi ne nche mu ahu badi obadi bia anye ya ta wodi afatimaka alodun ya wo ya droba wo pese o hyan no a ayamania wodi na chi so a wo kwa di nenim so wati free ba ta shene shente hene tia te ma shire mu sha o dwire no o she atu na twa o dwira wo wono na asha baba twa o dwira ta se tu di kan ona twa o dwira okum man hene twa dwira e ka she man hene kum man hene twa dwira ya wo afi wo hu bia wo hu wa ibatu utumi hu ahemfie ni atu bi cheche na nam so no pa so se abema man so wo fa wa so wan so aika so tesia ti ba shire mu odi anamu na watu no aya na mam kurunu mu fo mu nan tofa isha bo so ni misha o ka kwara nya de chombatie ati onu anka sa asuma police fo e dia shewa onim na wo wabu wa e ko police station ayo no bu na wabu be twa ne bi ebo na nhye mo te horo ho mo ma horo ho ma bu obi o te fan ya hye ari na bu be twa di obi ya bia no busum no wanim shote sia di obi ya wakrom ha bia busum no wanim anti ha nyeme na meka hye buwe won ka hye obabu de da atu wi di amini mi sha amfa kuro mo shote ndi wai hai atu wi dia atu wi ne wo sere ndi aye pa sha 2 weeks no kura na sha anura ho a ananda de bi fa
Iria, okay, no, and I'll catch up a candle. Andrew no care, and I no care. Anthony 2 days into what you mean. Anti 14, what to do a cat. Now, and then on my idea. No, me buy me could never do so go money. So, the money I can feed go. Casha also how won't you go before my uncle him when we should be Casha or Crober will put. I'm can anywhere. Aye. So I had the Kurimas and dinner over the Shumuna. So sending in a Santini Pinucreation. Sasatiatin one and cover the Shumwa. No, the young guy would be a secret, young guy president shop. Then can regain be a Wahini be a Korea. He am so more on Batini Korea. And can afford a mobile rough. Twa, I give in a one can, and ya poso, and I'm no cresa. Dinner all day Punbeya. So this year. Twa, come me shy, Coco by 4. No one toast movie beer. Me forest and the best aquachin one to make the day. And can remember coaching it. I never forest your order. I call you a wooer. Say go at look at the shy. I will cotton for a dear friend. You say you're not Toya, I don't know. What you tell a man, you didn't in man. And can I follow your uncle Godam or cotton for a day? I need to find a China. Oh, we are the guest you could have for me. Who email me? Yeah, what do you want to buy? What do you want your lucky out? Would you run a dear? Ya didn't book or cosha. What's my career, dear? No, this is your name. Oh, what about you sending it to Queen? A crew about Babakuru. This is what didn't at the salmon was a debout. Two sooner walk room money in a chair. When you can't know no question of a catcher. What's in your one? Because we get a time, Monsieur Deco, Monches and anybody but me took up a crew with Monajo. About Shan Cransha. What is my guy? Two Babanesha, who in ya as when you're many. To when I shovel. Then change about to my nickel casha, Tama Dencham the P. Was one more famous in the Cronimo Safari. I have quarter to knock at your name over here. They were Yakashako Pabino Hobra. Something knew their own Kakasha Manimofe. Yet the Kurosha was as much as Mouse, and she couldn't crown him. Take him a car and have been Katatia. But you put us with power and charge him 10. I buy a what to an amount. The way why I know your Namam Kuruna what to a few minutes. Bra. Who do much about two? As who two one of us on an aquana, won't want to. Now, I shall see one about Babateo. I stand as a pretty I bet no crumb, one of Curunia. So they can do more before share the only day. Hi. Baby, I'm a union, and the papa knows what you call. That's that you will quite over your ah. Or he waited in the need day. We didn't ya. About catching up. So they share. No, he been a pen to question you too. Abako se mo hiri ban o so pento kwase o setu so to sia aso ndanu to kwani hobia tie de nimdie na bukuro akoma tifo ka ohun dia wo tire obia de obi ye de na nya na sia wo kana nya aburo na wontime mburo yero jama police wo be fa no nko dam odam be wan ye no ba next time ka shima so batia untia utu ne se kuro vi je won ba bi ba tuko cha anye nkwa ne kuro mutu na ma se kuro na wan hin nyida I comforted de ma shano I am fefe. Ni wore ba horo. Tikete je wa se baba bu shemina. Oso wa se na asim ni nyine na meka no. So no nka che wa hunu shan so na sha. Kete kire mu ko nso na no dia. An so ne ko. Ye mu ko wa na ti sha. Ye ko ne ko ri ya de be cho ko na ma fo se chi. Ta. Be ni ma basawo. Echiwade kwa no de kan. Ta. On se bibi e bosu me ne baba bia so a chen na se no de ba. Den chem no ko hunu wan. Den chem no esura no baby na. Ta. Shoot is here. And you ko hunu wi a nyo ha no de bi ba. And you nya chen ya se na de bi ba. E bo ma e bi se che o me ko chen. Ta. E amani o chen na sense. Kuro ni nyine ba to a chen na. Ji kuro ni nyine ba to a chen na. Shoot is here.
anti baby was in a druna, who never 300 years in a year. I can't know what 700 years, and yet 300 years. Oh, you never told me. Tisha baby wona won tisha no bu se anyu mere bonu nsia matim tuta na to sha kashi o na sha do man kura na mu batuta matuta fu tishi bo o de se ni tine watwedwen ya mamere manu nti de abubu agu fom no de o se kwan ne dem so tisha achekura Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra. Tanyini wantena fie ema aseduamfo. Blani pie frimantam be hin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu bi. Duanani wie klaman. Wo ye sofo kra wo nye yie bi. Tontonte ye no sa na ye fa. Nyansapo. Abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa. Mada woro ma ntuma ye fe. Ni din de sei. Ni din de Obama. Akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam Tefafam ne honhon hia na America sa. Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame.